Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear ena efre nananom ahemfo nananom Hemaa nananom chiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase ope Hemaa ope frugu ope niche ope chachao anase ope aba Hemaa duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abusia ya makwa baba Nyansapo Tv so ene dai munu sia bokuntunkurim de birisi mu a ya de nyina nana adwoa Kyeiwaa Adepa Toase Hemaa ya wo na fe apema hankono aduanan nson ya okọ ekura no ene ena na Hemaa na kwa nkwagia som no na se na yiyo no ye de ebe wieye ye hyase na nsani ene toso na nsa ye nananom yim awire adehye abusu ya Toase enkran afase bo ne mpasatia ne nananom Toase adehye nyina abonyanya ye na ye jam ya bere watia na adwoa Kyeiwaa Adepa ye Toase Hemaa enwa na nananom gusu a ene ye nyina ye ka abomu ne ya bere wakwan ne doti ye no agusu a ye hyase na nsane ne enura nananom pem so ene nananom Toase anopai eye Toase wura na yim awire abebie na Toase hene wone ne nkonya asofo ene ne nuanom abrempofo nana no binsra eye trede ene nananom ebai beta onua chi anopai kokko kenten to ayi na mfa akromu kire nananom se ene na bere watia ekọ akura tinne nana na yiyoyi ene egusu a ye na yiyoyi de ebesie ewo na adwoa Kyeiwaa Adepa Toase Hemaa na yiyoyi asibia no Nyansapo TV ya bema mu nyina maso wate na mahunu dia ekoso ewo Toase kurodu mu haye na adwoa Kyeiwaa Adepa na yiyoyi mu ti dia ekoso bia no ya bema maso ate ye ma obia asona bisa sante dia eyoman eka Toase ya na aka asanteman ye nyina ye hwe de besie ewo ayiyoyi asese begia bere wakwan anigye ene asomdwe mu eyawra wosam de ne nso etwa se eba ne sa enene da miensa nananom ani abri papa yim ne awire abusua wo Toase kurodu yi mu wo afase ba wo mpasatia nanom ani abre ne yahunu se yewura na Toase hene na yim awire abebiew nana wo su ne suabuam ene nana ato ne abese no nana ani abri ye papa ntene nana akrukura ahye batakari kase wonam kurom wonam ne montre so wo to atuo wo rebese sabe ekira santesam se ene na bere watia okọ akura ene ya ni bere na ba to na ne abese no na yim awire ababiew fentem from mnem soro wo hene konofo wo hene nyansafo no wo hene okekere ne man no de ne man yi man no ye man ye man nya man tina man so na yim awire ababiew ene na ni abere hwe batare kase ya ehye na nan sade na nasi afa ne ho a ene se ya ni bere na nanu tutu atuo kire Toase man Toase ya de hye se ene dai briche kase abo man no na dai abrewatia na adwoa Kyeiwaa Adepa na akọ akura ti na de anya ni gie kura ya awreho wo hwe se de na nasi afa ne ho na nasi ahye na kotade ne kyehye no sabe na han tua na no ne besede na numu se de ohene siesie ne ho nam kuromu ana kyese yewura na ni abre hena no ma abrempofo eka ne ho a na anu nyina babata kase kyese ne nana na ni abre papa ne wo a wo bedi agro ewo sabe ebura na yim awire na bobua no ana ne mpesua so wo bedi agro bia na obenya amane se ne nya ni die dam ohene ne ya awire ho da fise ne na abokuntunkurim fise ne na Adepa afirato na ade papa bi na adwoa Kyeiwaa Adepa oba konofo oba fefe no na adwoa Kyeiwaa Adepa ya dodo biribiri ya de dudo mani mu a adom krukra ne ya behwe no na adwoa Kyeiwaa de
yenye nim de na Hemaa na otiase no woye ade a na atwemaman ene toaseman santeman de be kai ne pa yese na adwa Kyeiwaa si dwom a wodi asayie enti ene mo amhwe wono ane ba na yi ma awira babiewa ene na ni biri ye ya na sha batakari kase na wakura atuo tutu atuo nam kuromu akire se na ani abiri a munu sampa na so di asa papa yi na di asa kire se sebe ne maame ni mpon ya wo kire no ne maame ene da fomu ne na adwa Kyeiwaa de pa kwa kura na to asa ne mo hwe batakari kase a wahye hwe na ahofa ma se de na atiasi kurom se de na kuta atuo ya na se ya nibre na ani abiri we nyina kire se asantema ye wade a oye ni nyina ka ho bi na amansan ya nibre yan ni nyina ka ho bi ye hwe brichi agbo ni ye hwe se de na yim awere abebiew na to asa hene fentem from nem soro no odudu obiribie no nfuta braba amansan no ma no wo hene fefe a wosi ni dom mu a sabi ni dom ebo nsiri hehe wona ni gye firi wo yo hene a osipisita ene na yim awere ene to aseman abonyanya ene ohu atoton ase so efiri se ene wo mabere watia ekọ akura ene ye hwe anana batakari kase a wahye de e kire anibre tina obia obetwintwan sabi eburu anana yim awere akwam to ase nana no matran konya wa betwintwan wana akwam so obedi agro de sabi ka tete no a ka sabi ye bepo enipa mu ayehu nana no do be ya de enso ne ne ma binti nana no mayi ni nyina afiri ho afiri se ne Ghana ama fa hodie bi aba ama obi atumi ye de openenso no asantesem de da so ya asantesem nana yi maawere ya bebiew ene nana bobatakari kase mu a e kire se ene nana nani abere papa yi ene enya agudie fu se ene wode na bere wa abekọ ne nana makura ne nana no mamfo so mpanyisi ye dura mamfo so a ne aka ya anom ti ene ye wura nana yi maawere dudu obiribire wode wono ankasa na bere watia nana adwa Kyeiwaa Adepa na Toase Hemaa wode na bere watia bekọ akura na wakoto dodo no ne dodo atena na de yewura ya nibrem mutitue se tue kasa mutise yewura kwa kantan yewura da pakam yewura hinhimu a enye nani na agye ya nibre na aba endire nanu mo a mo hwe ya etiefu a mo hwe ya yi de ekoso bia no ya be mama so ati mprempre de ekoso ne mama so ati no se na de nana nani abre papa yi ya me na asai me na di dwumadi ho chia me sisi ye minim se etiefu nyina mo bekoso no ma ya so no matie ya yi na mahwe dia ekoso e wona na adwa Kyeiwaa Adepa na yiyo ase yeda mu nyina mose
nti aha ena me di dwumadi ni nyina ye di AC aha Nyansapo kasamponi so ma revi se wo be subscribe so wonya ne ya no ahye so wo nche bi da abomoden na subscribe na fo adwinchen so efato ase efa emaye ye ma mu nyina mbo ene hwa wodi ahene wa edi no eye busu apani owusu tiomi odwampupu bi esi kro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro mountuma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame